Esidua TV GH obia ho wasem enche bia me nua be ma Kofi Adoma me nkai wo yawo ye nua be ma nya accident na madika ka se kuro na yeti mu no sa sam to obi a ena obi timi kwato aponche woto wodwan me se nantwie kura wato wodi aginani asechene se ni nua be ma ana ne tamfo bi ho aba asem ye nua be ma Kofi Adoma nwanwani konya nkwanhia the sun said the nyame asura no na wasura no woto ni tia wo se wa akorabo amanfo ka nyame na atua ne ka na nyame na yensa nyame wonya na de sa wonsa afekura na nyame apagya no afekura na nyame de kwan kese toto ba bia kwa na me nua be ma Kofi Adoma nwanwani aso na ye bi de pa minso no makampo a metimi aka se wono ana yonkofo mpa wono wokode wo ba no na ye bi mu de adentia esanse ne ho aba asem esanse wo yo mama nipa mama ho ahi o me do fo fashe wadwene se wo ho tan no wo ho tan se tene fa poya to ye ne nafo ni nyina no eye nyankopon a wapagya wa wode wasi ne kro wuntira enti si ya sopa wo sa ne ya ton wo sa ne ya set tribe no sa de a no hunu se wo nsira na pie wo nsira ne nam kwa so ba na Ghana fo bi ni mu ne mu se ye nua be ma Kofi Adoma nwanwani ba bi aduru de won sore enti wo bohire atamfo mo hire esanse ye nua be ma Kofi Adoma nwanwani enya nkwanhia na nyame na atua ne ka anko bi ne hunufo me se wo bia ho wasem nenne ena Kofi Adoma nwanwani de ba na onya bi kaaye ehuri anyoy adwo nyame adom ne ho oden oje na dwuma se de sefata enti minue susuka wo ka ya maji Kofi Adoma nwanwani tacha amfa ma ya nyine yira amfa ma ya nyine nyansa ne nimdie ene ne na japade amfa ma enti ya susuka na wokura wo de bia na wantimi anyina no enimguase enti bia no wato anananom e wansie do obi aho wasem di dwuma de ye chi wate ne fashe wo hunkuna wode wo famu no fashe wo hunkuna wode ato no mu na yire so paso de nara eti sensu ye ehura bedwo medase